Yo, esiefo. Mede nkyia kɛseɛ anaasɛ dapiesie paa efiri Madak TV so ɛbrɛ mu nyinaa baabi a mo bia mohwɛ me. Ɛyɛ mmerɛ kakra bi a atwa mu yi ana yɛde kratafa a ɛtɔ so 9 no ɛwɔ akenkansɛm a yɛgu so kenkan yɛn mu no ɛbrɛ mu. Na wɔ ɛnɛ video no mu no, ɛyɛ kratafa a ɛtɔ so 9 no, emu nkyerɛmu na mede brɛ mu. Wɔ akenkansɛm no mu no, yɛhu ɛbɛ bebree ɛne kasakoa ahodoɔ bebree ɛwɔ mu. Nanso ɛnɛ no, mahyɛ da masiesie kasakoa no yie paa sɛ ɛno na mpɛ sɛ mene mo ɛyɛ anaasɛ mekyerɛ mo aseɛ. Nti mɛhyɛ sɛ mobɛgye brɛ na moayɛ aso na moatie me. Abrɛ a mode hyeɛ Nana Ɛfeɛfie Mensah mede nkyerɛmu yi ɛbrɛ mu. Mɛhyɛ aseɛ. Kasakoa a ɛdi kan, wafiri adi. Yɛka sɛ obi afiri adi a na kyerɛ sɛ ɔnni hɔ anaasɛ wapue. Nti wafiri adi anaasɛ ɔnni hɔ wapue. Deɛ ɛdi hɔ, waso adi bɛn. Yɛka sɛ waso adi bɛn a kyerɛ sɛ waso tokuro no asi. Nti na yɛka biribi a wɔnte no. Ebio, yɛhu ɛbɛ anim ne wura. Yɛka sɛ ɛbɛ nim ne wura, mprɛ pii no, deɛ yɛtaa te yɛ akotia anim ne wura. Sɛ wokum obi akotia. Nim sɛ ndeɛ obiara te aseɛ. Nti no, wobɛtumi aka ɛbɛ anim ne wura anaasɛ akotia nim ne wura. Ne nyinaa nkyerɛmu yɛ pɛ na ɛsi hɔ ara. Deɛ ɛkɔ yie ma wo no, na wakan no. Deɛ ɛdi hɔ, onyintoɔ yɛ ya. Mama mo mfa to ho baako. Sɛ yɛawo akwadaa bi ato wo nan so, na akwadaa no anyini, na wo nso waduru nkokoraberɛ mu, anaasɛ ɔmberɛwaberɛ mu, na woka biribiara a akwadaa no a yɛwoo no to wo nan so na wohu biribiara no, wɔntie deɛ wobɛka no, ɛfiri sɛ wɔnim sɛ ɔno nim sene wo. Nti deɛ wobɛka no ɛnyɛ na ɔde bɛyɛ adwuma, ɔno nim nneɛma bebree ɛsene wo. Ɛno na yɛbu bebisa anaasɛ yɛka kasakoa bi te sɛ onyintoɔ yɛ ya, kyerɛ sɛ w'anyini aba abɛto. Ebio, yɛhu ɔbaa no aduru ne mpanyin fie so na ɔrekɔ aseda. Yɛka sɛ ɔbaa bi aduru ne mpanyin fie so a, ɛno koraa aseɛ kyerɛ sɛ sɛn. Ne nyinaa ne sɛ, ɔbaa no aduru n'awareberɛ so, waduru berɛ a ɛyɛ sɛ ɔware. Ɛne yɛka no waduru ne mpanyin fie so, na ɔrekɔ aseda. Mprɛ pii no yɛtaa te aseda. Yɛka sɛ obi rekɔ aseda koraa a ɛnkane no, na sɛn na ɛsi teɛ. Yɛka sɛ abaayewa bi rekɔ aseda a, kyerɛ sɛ abaayewa bi a ɔtenaa hɔ ɛma yɛgoroo ne bra, wamfa ne ho anka barima biara, ɛma yɛgoroo ne bra awieeɛ, na afei barima bi aba ne fie anaasɛ wabɛhu n'awofoɔ sɛ ɔpɛ sɛ ɔware no. Ɛno na ɔmo siesie ɔmo kama ɛde ahweneɛ papa bi gu ɔmo ho, ɛfira ntoma papa bi ɛde kɔ asɔre ɛkɔda Nyame ase anaasɛ ɛkɔ aseda. Ɛfiri sɛ afei deɛ ɔmo babaayewa no ɛbɛware aberɛ a wanyɛ musuo biara. Ɛfiri sɛ kane no, sɛ wantena hɔ amma yɛangorɔ wo bra, na sɛ wokɔnyinsɛn a, yɛtumi twa wo asu ɛfiri hɔnom, ɛfiri kuro no mu. Nti saa no, sɛ wotena hɔ na wobɔ bra pa na yɛagorɔ wo bra deɛ a, aseda naa na abɛkɔ ansa na wabɛware. Ɛna yɛhu Bonsuse Nafɛnime. Bonsu deɛ yɛnim sɛ ɛyɛ din bonsu obiara nim. Na yɛka sɛ ɛnyɛ obi afɛ ne obi a, kyerɛ sɛ onipa korɔ no, ɛnyɛ ne tipɛn koraa na ɔbaa biara. Yɛka bi a nyini mu anaasɛ mo mfie a moadi ho, abrabɔ a moabɔ, ɛne nneɛma ne agyapadeɛ a mowɔ a, wowɔ w'anim koraa sene nipa korɔ no, woatra nipa korɔ no koraa. Nti ɛne yɛka kasawa bi te sɛ ɛnyɛ obi afɛ ne obi. Kyerɛ sɛ onipa korɔ no, ɛnyɛ ne tipɛn koraa ne wo. Ɔyɛ ketewa koraa wɔ w'ani so. Wowɔ anim koraa sene no. Deɛ ɛdi hɔ, waduru ebunu mu awie. Yɛka sɛ obi aduru ebunu mu awie a, na kyerɛ sɛ baabi a waduru no, ayɛ yie ara no. Ayɛ sɛ wo ne wo namfofoɔ te nkran. Na mobɛtena madamfo Kwame yɛse wɔkɔ aburokyire. Na mo se, aburokyire ɔkɔ deɛ, so waduru ebunu mu awie o, kyerɛ sɛ watra mo koraa, wakɔ n'anim koraa sene mo. Baabi a waduru deɛ ayɛ yie ama no ara no. Ɛne yɛka sɛ obi aduru ebunu mu awie.
Deɛ ɛtɔ so nwɔtwe, Kwadiagya bi. Wɔakenkan nsɛm no mu no, yɛhunu nkran deɛ ɛha yɛ Kwadiagya bi. Yɛka sɛ nkran deɛ ɛha yɛ Kwadiagya bi anaasɛ baabi yɛ Kwadiagya bi a, kyerɛ sɛ ɛhɔnom no, sɛ woyɛ adwuma na wonya sika no a, wodi bi na woagya bi. Sɛ ɛbɛyɛ a daakye biara no, ɛso bɛba mfasoɔ ama wo. Sɛ wogya bi a, wobɛtumi de ayɛ agyapadeɛ, atotɔ ɛdan, atotɔ lɔɔre ne nneɛma akɛseɛ akɛseɛ. Nti wodi sika no bi na woagya bi. Wondi ne nyinaa, wonyɛ nyinaa basaa. Wodi bi na woagya bi. Nti nkran deɛ ɛhɔ yɛ Kwadiagya bi. Di bi na woagya bi ato hɔ. Ɛfiri sɛ adwuma no, emu ɔden yie. Nti ɛsɛ sɛ wodi bi na wogya bi. Wontumi nyi wo so no nyinaa saa. Ana yɛhuu ntepoano. Yɛka sɛ ntepoano a, menim sɛ ɛyɛ amanfoɔ bebree adwene mu na yɛka sɛ ntepoano a, sɛ biribi abɛn dodo. Mɛka sɛ adeɛ wei deɛ abɛn dodo a, mesɛ wei deɛ abɔ ntepoano o. Kyerɛ sɛ abɛn dodo koraa ma no ayɛ nwanwa. Wakɔ afikyire. Da biara no yɛka sɛ obi akɔ afikyire a na yɛ mmaa naa na yɛreka. Mmaa naa na yɛne ɔmo. Anaasɛ ɛfa mmaa ho. Yɛka sɛ ɔbaa bi akɔ afikyire a kyerɛ sɛ ɔbaa bi abu ne nsa. Deɛ ɛtwa toɔ koraa yɛ gyaneɛ. Yɛka gyaneɛ a ɛne deɛn? Yɛka gyaneɛ a ɛno ara ne ahweneɛ. Nti wobɛtumi aka, ɛyɛ foforɔ a yɛde ma ahweneɛ. Wobɛtumi aka gyaneɛ anaasɛ ahweneɛ. Atiefoɔ, sɛ monim sɛ nkɛnyɛ Madak TV so a, ka nneɛma wei a mekyerɛ mu nyinaa nka montee da. Nanso wɔ nnɛ wɔ Madak TV so no, moate bi na moasua nneɛma bebree afiri mu. Mɛsrɛ sɛ da biara no mobɛgye berɛ na moahwɛ mo Madak TV sɛnea da biara yɛyɛ no no. Sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ama yɛakan amammerɛ ne amanneɛ no atu mpɔn. Ama yɛmma no ma yɛbɛwo wɔn no nso no, anya bebree anaasɛ ɔmo anya bebree, ɔmo anya adesuade bebree ɛwɔ yɛakan anaasɛ yɛ Ghana abakɔsɛm ne amanneɛ mu. Meda mo ase sɛ mogyee berɛ na mosie me. Na ɛnnɛ so moasua nneɛma bebree afiri yɛn nkyɛn ɛwɔ Madak TV. Meda mo ase sɛ mohwɛeɛ. Bye bye. Mede Nyame gya mo. Na monsan hwɛ mo ho yie ɛso ɛmma me.